Good evening, good evening. Me nuanom adofo, ma me papa, me nua brantie. Me kasa fo noma a ayese eye aware. Because ma wo se wiase aware edi nipa nya pa. Se wo ya brantie wabrabo be si a aware ka ho. Wo ya baya obetima ma wani je wabrabo be si a madachi wo be yenkunindefo a aware ka ho. Aware ye ade ye first wo abrabom. Ba aware enka awurade nyankopon abrabo ba awurade boye no ise aware abe important thing aware ne de ye kohaw mu satan fa aware em ese no ma bebre mebe kasa fa wo yira wo ne nete ho efa ommoa ho ma me papa me nua brante se wo ware na wanya baade oye boafo na oye belima wabrabo opaye de oye de wabrabo entimensi oye enti aya na metaka asem bi kire wiase nipa nyina se baade onim jaho akontabuo no o mani sika mpempema ontimenhwe so da fasa senye eto utim na hwe ba wo ne ebetena no se wo ne wo fia se ba wo kona asoja na odigya na hyegya ne bebree a maame menu abrante o ware saba na opa mane sika mpempem ontime emmo bra emmawo baade onni aduane ho akonta no onu aduane wie na aye aduane bebree oni aduane ho economics na ayi aduane bi atu owie aduane bi akakra bi ne mu bedi na aye aduane danse ne kese ma owie na ato de aka agu saba no o ware na wontime emmo bra baade every seconds oko abontene ba na oye berema oko ba ya brakwa ku brakwa jo brakwa bana mahu atare bi efu minya bi anka mepe brother se o ware saba na wontime emobra baade open namfosem ewo abrabom o ware na wontime emobra da aware den kosi bia because oji advice free abontene because oni vision enti umani sika kra se onfanye business ya obeja business ne ho ne namfofo akodi nkomo ape akra se akra 100 ne store no ana akra 100 duma no enti ne tambio nam namfose ne enti no wabrabo no a wo de man no enti menko animo be ma wo hia se wunya baade obeboa wo baade ye wo ne wo ho onka ni secret enchire wo onka ni secret enchire wo da wo ware bia you very careful because o had the secret e wo wabrabo ma mfa saba ne nto because o wo de be ma onene eche ni timasem because babia wo ba fa be ma odono a onene che ni secret nti se wo girlfriend na all the unknown che ni secret da bia ono no o had the secret ya you very careful no ma mabobo sui se wo hunu sa no ma we nyina hono na wo ya brante na okwanturo na utin edi samra we su na unya ba obetim ni watu anamo na meka wo check na owo sa no ma na wo ware na no matter how obeba be yesikani wo ye ba wo ware be ma barima ba ono enfri abontene ento ade mfamawo ba wo belima na ono amfri na komam ento ade mawa ntry se wo ye ba wo be ware sa belima no bema wa dress wo ne no pi wa shatare ana owa bruchiri owa kwantuom na afro video kura na wo hyade na ontimi nkamfo ade ne mawo ana atare hye wo enye onka nkyere wo ye ba nware bida se wo ne netewo na uhunu sa no ma na don't try bema ama chop money bia o ma chop money 10 million
na ɛyɛ sɛ 10 million no ɔwɔ ma o se otim kai se obi a meyere 10 million no matter how obeto pints obeto bibi sei nti o ma ese o check e ma o sika bi na ono otena se mama meyere mant 10 million nti se owo sika ni bi kura no 100 billion no ogu opro na ona chop money a ode ma wo nti no o ma o sika for extra ba bi nche no don't try wo ye ba hwe wo ye e wo sa belima no na enya ware o ware o sen oni do maw because oni pain maw second one ye ade konti amedi we e be hyem no enne Ghana for ma 5,000 mu 4,900 aw why 2 ntu ye ba na ukohia berema na uwo ba na oye nadwene se wo ba na wo ne ono nam no na onkae wo ma na ntrai se wo kosa aware no edo ho akohyem enye do no edo ono ba akokra because oye se o protect wo ma ne kora wie ansa na akae wo panyini no what you say enti se wo ni ho a obe na akae wo ma no wo ba na wo no eye mpena ne mootwe ba ese utinkai oba na wonenenam na okai wo bema osore a oba na won wo twempena on check you up say ne adwa frame adwa dai on frame the whole day meso mempenechi akwane wo twe sampara na ye very careful mfa ohunwuram na emwa wo no mama bobosi se wo ye ba na wo ye asetie ba ma de osore a obefrew seconds anya wo kra omini ya pam nika ne nkosa aware ye no oye ninkunu nti se wo ware saa berima na no matter how oni ntima ne abrochirefo be ma befa o mo ba ya ne o mo aku o mo no ma no eye saa de na be ma ne ye ninkunu one na otwempena beginning no ade ni sisi ye na opa buruchira aba nti no o forget ye nti se one ne wo ho na wunya kokora wo fie ho 2 times ya na adwene bone ama ukọ adwuma kora na wo kire a oni se wakotwempena obekun ana bibibesi mesro before mo twempena control saa de no se ofre wo ne nsa anka wo ni kikiki wo ko yifa wo mpena mesro ma wani na ho bema odisika mawa na odika ne abuhu akonta ansa na odo ma no ba you very careful o hye odwetire na sika ne hia ode ntokwa ene bujasem beba wa brabom nti wo twempena akoya wore a cheke no ma ya maboboso na ma wani na ho emfa ho kire enko wuram se mpena ne ye twen wunim se woni ne bedada kro na anyense ne akoba ana obeye no na abeware wo that ten de waba bruchire wode watu kware kokuma ase nkran ana woni ne te ho na akoya ware no matter how no akire bibisia or the problem be ma ese wo ware be ma o wotima e ma me de obesia follow me videos e wo YouTube unu Bernard Asante videos you follow na emwa ewo nkyerɛkyerɛ a mede obema ye wo ya brabom me be kyerɛkyerɛ kwana ne foso wa nipa ye ho beto ene wiase na yetene no bebre na ekoso wo ya brabom namfuom edi yenya namfo soroti aye mema ye ne omote wo no ekui ne ma no ma ne so edi mema ne nya enti na ama no ma ye kete amaye me pese ye twe ye ho fre no ma bi ho koso ahyase ye na esi ye hu ade na ede ye ho kohyem no se ebeboa ya na emmoa ye emmoa wa mfa ho kohyem nyankopon nhyira wo so obetiem na wadi masem so amawo